Abusua ene da fufuro da sonko de ma asanteman ene da sonko de ma asanteman ene ne kwasia da edin kan wo eye 2026 mu you started ye na January started mu no ene da ye kwasia da ya edin kan wo mo ye first Akwasidae na ade sonko bi esi asanteman mu a abusua ye ne nkomo a enye de ye ne nkomo enye de kora tinwe be si edin nkomo akra no Sebe emre kakra ni na kotokohene Otumfuo si to biu ode nsrahwe eto kwam se oba besra I.G.P ye papa ye nyina ya de nyina aposifo nyina asahene I.G.P papa tete nuhu edini dia na etemi edini boy meti but mayibi me oluma no papa no ma de nyina na I.G.P eja obesra no headquarters police headquarters won kran mem na busia sebi penifo se pani behwe ne woni so uhumie me course se ne I.G.P ene sebiu na posifo empanifo Ghana fo mu nyina eji Otumfuo Asantehene so kotoko hene no nana bodi en mama so piao tini eti baabie na emra oba wiye no na efe pa efe yi papa ena I.G.P so share ne boss onso ba besra no onso ba beda na se se ne wati ba hye ne munyam amra obetena so se I.G.P no Otumfuo pagya ne ntuma mu so ba besra wo ne ese sebe oyi obi a sebe so mo man pa nti onso so ye den eso ba be hye Otumfuo so wa beda na se wo manhyia na ene ye da Akwasidae din kan ene I.G.P ni aposifo nyina ye wo Ghana ba bibia eto nsa ne tenene ede ba besi manhyia kotokofie ba beda Otumfuo Osei Tutu ababio ya otoso mienu bada na se na wo hwe na aposifo emma ahofefo ye tese ne obia de parade abusua misa Asante your man na mepese yenko ne yenko hwe ni so de kakra emra ne me course wo manhyia kotokofie no yenko hwe kakra mra we ye besere mo Ghana ho ye ka asem obi obekasa na asantefo pekasa ene ye de yesi ye sore ne yesi ene ye sore yesi no depi emfa ho toto asanteman Asante your man obi e more than 80 something paramount chief shanase edo wotwemo enkofo kura preso meka asanteman na woto ado ho toto asanteman Otumfuo se ya na Otumfuo ye wo hina wo Ghana adodo wo sei no mu seso no omutupe no Otumfuo abusuan wo de we nya ntokwa asem we nya yi bia yenkore nkokwe ani so ade course wo manhyia kakra emra kotokofie nkokwe kakra mra enko yeah about to seek permission from His Royal Majesty to continue with the rest of the parade. Santima wadi oye ye kurura I'm proud of me Asantehene ba o abusunya kame sika kwaku ye boa ye hene feye mi Otumfuo bi na mani agia to the sense say mani agia to the sense say me kwa na me ehene no mpo be no kure mo me kan Otumfuo ma ahenia ya kono o ma ahenia ya kono wo Ghana ha papa me kan bia kotoko hene nana ntiki eti bia bi bodi an me mo so piao. The parade commander just sought permission for the display to commence. It has been granted by His Royal Majesty Otumfuo II. Cameramen, please take it easy. Won't take your positions. Eti Yura, police from paying for Ishim. Mama, be a hanya yidi. Ne share media or mobabedi amayen. Wow. Santema ya de mani ya kono. So this is my famous. a brief weapon display. After which they will do a 4-count formation. Wow. The 4-count formation reflects grounded authority rooted in the land where leadership
is not arbitrary but structured, measured, and balanced. The equal size and angle suggested by the number 4 evokes fairness, justice, and disciplined governance. The parade therefore becomes a visual expression of leadership that is stable, legitimate, and anchored in cultural values. So that is the 4-count formation, which is forming currently. Our gallant royal ladies are forming the 4-count formation. Ultimately, the 4-count parade formation serves as an assurance to the community. It conveys that peace, law, and stability are firmly in place, upheld through discipline, collective coordination, and the ceremony thus functions not only as a military or police exercise, but as a cultural performance that reaffirms order, authority, and balance within the society. So that is the 4-count formation as we are observing currently. Now we are moving to the formation of the golden stool. And the golden stool, that is the Sikadwa Kofi, stands as the most sacred and enduring symbol of the Asante Kingdom. It is not merely an emblem of authority, but the spiritual, political, and cultural foundation of Asantehene. Its significance transcends kinship, leadership, and time embodying. So what you are seeing now, those watching on the TV, you can see the Sikadwa, the golden stool, which has been formed by our gallant police royal ladies, drawn from the national headquarters. A round of applause. So the third formation is Ayuko. You know, my police from Bani say, Yura Otumfuo. Omudase. Ujubedia Udi, Jumapa Udi, Emma, Asantehene, Ghana, Mine, Asumjia, Udi, Amma, Abagana. Omose, Jamu Ayuko, Inti, Ayuko, Ena, Oma from Fefe, Ayuko, Omose, Nana Otumfuo, Insembo, Yura, Ghana Police. Sayene I.G.P. Say only napamfo edo say utu na eba police aso eye one crime enu omo ebedi nkita ho bebre ni nyina ne say ndaju medie nyina ne say omo ba ya omo say omo da sibro na me nhira enu man enu ukro nyobeye bia no na me nhira na omo sredi mawo nti ayuko eno matro gallant policewoman, thank you so much for that beautiful display of drill. So this basically brings us to the close of the parade. We thank you, Your Royal Majesty, Otumfuo 32, the Inspector General of Police, all led by DSP Felix Mabua. Ofe Mabua, Lefe Police Band, NLB, almost 30 Shemu Fefe, Omufri National Headquarters. They're from Police Ceremonial Band. They are paying the necessary courtesies to His Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Inspector General of Police, once again, we say thank you for making this parade a success. Mr. Christian Tate Yonu, the Ghana Police Service is proud of you for bringing Ghana Police closer to Manhyia Palace. We appreciate you so much for this honor done, our ladies and all officers here present, and the whole Ghana Police Service. Beno kuremu yenkan oduvo Manhyia yakono Manhyia yakono Ghana ha papa meke bibia kotoko hene nana ntike ati bia bo di am emuso pia o na hemfo ka ne ho Asantehene hemfo omututu ntuma kwa na efe ntuma na ezo mkwaje o ma de ya bom na etwifo bi platform kakra no je je wo de ai
Menhyia kotokofie ne wo no. Mahum. Mo so wade. Wow. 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 Santema ya de man ya kono. Santema ya de man ya kono. Fia ma famous. Eni je ajo mtiri. Oh. Ana, yankwada wate. Yankwada maye. Sire nkwa tenten ma wo ni che o. Wow. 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 Ni fe. Asante man, the what we. Wow. Hello. Wow. And there a Otumfuo bosome ne da edikan. A sign a Akwasidae a war a fimo de edikan enono. And Fiampino any adreno ensia. Waduman koma ene Asantehene edini ye. Wogusua e peja Asantehene. Asantehene gusua e yekese na ebe yekese. Waduman koma da Roma. Wade ene afemye. Yeba ne aba beji enshira e de free ye ranase. Akwa ye afi ahyase ne Akwasidae edikan. Asantehene nyina I.G.P ajetrada. Emumebuno emunkwada empeni yenyina yeba ababetai ye hemfuni ahimanu machi ne de ni de sanafata ama yewra otekwakwaso Otumfuo Osei Tutu otosumyenu na brekro na yagina ni enshira efrise na daroma ena oya wosire de manema na daroma en wosire enshira yedie ne nkoso wode manema ne nanano se de be ya yedie be ya dia baabi a ne de hye nam biara wona ma enshira nanom ahemfo ahemano wonom ekọ enkunyade mu bu nsase ya ayeyedie no wosire baby and nananom ena ekoka biara baby and nananom ekokodru biara ekodipa ekoyedwuma ebeye eniso na beye kese na nananom dia eni na dwuma yemu baby apagya Asantehene entinye mama se obidi hoho ne ho na wakase me ya Asantehene ebra ye nuanom afoforo aka wakakasa hodo nso wonom so eka wonom de ni nyina aya Asantehene pagya Mpuntuo ne nkankro ne yiedie ene nti se edabi se idura ye ni baabi akọ se yebeba yewra ho ni aka se yewra shiraye ne yefanwura afimo ene nti yaba baabi awo bia bomode na bopini ha se wo agopra mane bi so awo ye montini so baabi a bopini ha na yewra oba wobetena se na enshira na ne ye hyase agi ade afri ne ho no media fi atwa mo menya bi na ampa ene manyina de adanse menim se wo so a wo ba ye ya nananom da Roma emoja ne nso di umu afri sane no wo be di adanse se ene ma eye enshira de sisi ye de ye jai ni nyina mo edima nananom ye de ma ye janya wonom so eka wonom se wono nanim ye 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 de ma ne ma ene ya san aba Otumfuo bosome de edikan nananom hemfo madaroma enim sa dodo na tena se nananom wo tena se na wama wo so kakra ma ye na betena se san na yewra betena se Otumfuo bosome de edie kwan so sa na wo se eye madaroma enim sa dodo na tena se nananom wo tena se na wama wo so kakra ma ye na betena se san na yewra betena se Otumfuo bosome de edie kwan so sa na wo se eye madaroma enim sa dodo na tena se nananom wo tena se na wama wo so kakra san na yewra betena se edie kwan so sa na wo se eye
Wow. Santama wadi Santama wadi yeah, Krura. Yes, Ramona, yes, Nasi. What a way! What a way to begin the year! And what a way to celebrate the first Akwasidae of the year 2026. We thank you, our distinguished Inspector General of Police, today here with the Royal Police in full regalia. And what a way to celebrate the first Akwasidae of the year 2026. Afibia yedi Akwasidae di kai eye nyina ye num sem nenso emfiempino ne aduanunsia yi de eye soronko ne soronko a eye yehu yenuanom aposifo emma akentina wanfo ya wonum hu so gina won ho wasi yewra afidie yesesem eninti santene pa wonom to abasa say wa ebechina ho wasi yewra wadarumo enidie wobuani ahobrase akwanso brabe ye ensipahe ampa yewra hwehwe ye wonum nyina mo na wonom a display kakra wa ha wei ema afi Akwasidae edanso kra de dikan edanso emfiempino ne aduanu nsia bibi edi adanse se afi wei ene ema nyina ba danso. Wow. And if Asante Nemom yehu sajumade ya ema yeremfi aposifo ma no ene no mema enye wono pe ene ofiti ya wobegina ha aposifo nyina yensahene ora Christian tete yahunu. wow. I.G.P, the Inspector General of Police. Wano ene ma ho kwai anano madaro mebru yebeka ka yehu a yewra ekwakwachia posi sahene pa ewonkran ekwahwe wonum dwumadie ya wonum die eho ani so ne ahohoho a eno ase miwra wadaro mebru ewasa menso mekire sede woyɛ ye no mani aso eninti na enne yehuru die yehu bi da na afi Akwasidae dikan ewa fi mo yehunu die yehu yewra nyahono yedase. Wow. What wa moni nye tribe ba yebe woni nye wate. Tribe bi ofri moni nye nyina ye baako. Mene geme de ho. So moni nye odi ho. Sanetie. Meye tan we nya temedi nye tan. De yesi ye woni ne je ho. Se ne wotie bia ene ye dai eje ho. Pepe na santema yetie. We are most grateful to the Inspector General of Police, Mr. Christian Tatayonu, for bringing the police royal ladies here to the Manhyia Palace, together with the police ceremonial band. We say a thank you to you, COP, Dr. Enes Owusu, COP Alhaji Muhammad Fuseni Suraji, the COP Mr. Michael Nketia Frimpong, Director General for Finance, COP Joseph Oklu Jamira, COP Mr. Peter Baba Atiniag, and COP Lydia Yako Donko, Director General CID, COP Mr. Emmanuel Santekujo, COP Mr. Frederick Kofi Blagochi, COP Mr. Gabriel Prince Wabu, DCOP Mr. Dako Ofei Lamte, DCOP Raymond Wejon Ali Adisiam, DCOP Cosmos Alan Anyan,
DCOP Grace Ansa Akrofi, Director General PAD, and ACP Mr. Kujo Abuache, ACP Solomon Kwali, and ACP Abulai Amadou. On behalf of His Majesty, Otumfuo Osei Tutu II, we'd like to thank the police administration. We'd like to thank the I.G.P for this gracious performance as we celebrate the first Akwasidae of the year 2026. Piao, you two what na Dimwa. Adaroma yena ebe maye muso ebra yera eba aba betina se Yeyo. edom ya edina ni mukan edikan dada Santima esanse na yera wo ya inspection wo ya royal ladies aposifo ni monti fe na yera etina se Yenina yabema yemuso ene feye na yagina ye nan so Otumfuo bi mani agia opem se ye wura betina se mani agia na watina se wia fe na kwan no etene ama me ne won so se yenso ye betina se mahina ya kono wogana ha papa bia to ko hene nana ntike ti bi bo di ame muso piao na hemfo kan ho Asante Manra na eba no ono na Asante Mandan no so mkoje umadia bom ne etwufo bi platform kakra enam na memo ene ne hwe so pa ya wode ahwe Asante Manti menhye kotoko fie ne wo no Asante Man ne ya kese dada nanso ya san ahyeta bi aka ho ene wiase afana ba bi ani wa yemmo Asante Mandi na yemmo yewura Otumfuo Osei Tutu autosumyenu yemmo ni din eye na memo pa ne nhyehyɛ pa eniama pa wode agu akwan mu ama Asante Man ekonkan na Asante Man edi yenti ene nti na yɛse se obinya sabia enko beye bi enso wadoma nkoma gya Nyankopɔn de sanim de we nyinara dom yewura na yewura se da bio me mane me nananom nti menya pesa me nkomenya wasa me ma Asante Man hyeta na baby a medehia wo bi a wodi pa no wo hu se onya nkonam na mbom nananom edi nachi na mbom Asante Man ti baby wo no nso wo ne pa wodie no wo de bepeja Asante Man ama Asante Man anya dimpa yewra Asante Man da wasio ya da wasio bro ya da wasio nyama yakoswa sran kwatente mayewura yakoswa sran nimdia adi mayewura waduma nkoma nimdia wadi adum yewura wonfa bi nka ho wamane maho amai ahodo ekurukra eba ebesre nimdia ne akwankyere firi yewura ho ahemfo ahodo firi wono man so ba ebesre babisa sa yewura kyere ye ne yamfa so aye man ebepagya te sade wodi apagya yewura yenya wudeni yewura yenya wudeni yemfa ntomansa ho mantiatia so wo bi nya sabia nko beye bi ye Asante Man da yewura se Asante Man bekoso ayekase ye bekoso ayekase ni ayekase kopim wiase wieye what wa mo ne nye tribal ye yewura ye da wase bru tribe bi adaro mebru ye da wase nyama ayafia hyase o Akwasidae dikan sanete emabunu ye nyina yemra yewura ni nyuna se ha baby a wo begina bia yewura nhira ebi beson so ama afi wo de akobo bra Asante Man Franka no wo hunu se e wo soro no Ghana de e na hyemfimfin no Asante Man ahosuo wo hunu ya no wo hunu
Yen nananuma wanum edin kan wako epreji asantemai eto hɔ man ye. Ena enchiri manso ye diswo. Yen hwa haban mono no e. Ne ehu bibre no. Tuntum. Na fe ye hu na akokɔsa ade no. Enye nwanwa. Se sika akɔ. Ahitade na enso dodo no a e wasantemai mo. Ni nyina ye woduma nkoma nhira wodi ahira sante. Wow. Wow. Hey. Oh, when if many judge you to many semi caniba. The Wahina no. Yeah. What is it? Aye.
Amani chi semye kaniba santini de shekongo. Wow. What you are morning yet try about you what? Try be of you morning yet in a back. And no media. So morning you dear. Sanity. My time being at me. Yes, you want to Manhyia Palace in the world. Yera atenase amamre eni amani okwanso nana mayo kokwo bedika kwa kwachia no sedi amamre eni amani no sie no yedisu sa pepepe na se yehweso wono mo a yehunu se apostle wono
Majesty Otumfuo Osei Tutu II, pay the courtesy call of the nation's I.G.P in Accra. And that was the first time His Majesty is visiting the police administration. As a gesture of returning that gesture, today the police administration are here, together with the royal ladies, the police royal ladies, very beautiful, very elegant, very adorable, in full regalia, to pay tribute and homage to His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Indeed, we had the police ceremonial band serenading the atmosphere with great music, also in full regalia. And this is a return gesture by the I.G.P, Mr. Asantehene, together with the police administration, including COP and Osei, Director General of Services, COP Alhaji Muhammad Hussein Sujari, Suraji, DG, MPD, COP Michael Getiafempo, Director General of Finance, COP Joseph Oklu Jamora, COP Peter Baba Atiniak, COP Lydia Yako Donko, Director General CID, COP Mr. Emmanuel Taikujo, Director General PPSB, COP Mr. February Kofi Blagoji, Director General Human Resource Department, COP Gabriel Prince Wabu, Director General and DCOP Dako Osei Limited, Director General RMP, DCOP Raymond Richard Ali Abusian SD, DCOP Mr. Cosmos Alan Anise. Me kwa na me ahene no mpo be no kure mo me kan oduvo ma ahene ya kono wo ma ahene ya kono wo Ghana ha papa me ke bia to ko ahene ana ntiga ti bi bo dia me mo so pia o na ahemfo kan ho asantema ahemfo obututu ntuma kwa na efe ntuma na ezo mo kwaje o ma de ya bom na etwifo bi platform kakra no na je so wo de Manhyia Palace ni wo. On behalf of His Majesty, welcome the I.G.P to the beautiful police royal elegantly dressed to be the king on Thursday of the month of love, the second month of the year, the first Akwasidae of the year. Here in attendance is the Vice Chancellor of the Kwame University of Science and Technology, Professor Rita Akwasidae. We also have the leader and founder,
Excellency Obinna is here. He's a member of the Council of State. And Honorable President Idrisu, the former Attorney General and the Chief Justice, a proud daughter, running mates to Honorable Dr. His Excellency Dr. Sremo Santene no ya na mo didie wono mo a ehwe protocol so no wono mo kan so pepepe e dia mayen ane nti ye kase kwotena se na kwotena se ye kase disunsu a na wodi so na fe ya kone sa pepepe dia to sense se dia me kwa na me ahin ben kure mo yen kan odi ma ahin ya kono mahinya ya kono wagana papa ya to ko hene ana tigeti be bi bodi ya me muso piao na hemfo kan ho asante ma hemfo ko butu ma kwa le to mo ne zo mo ko je ma ya bo bi etufo bi ba fo pata na nse ko to ko fi ni wo Nation's I.G.P will have a brief remark. Sana agori na MFM. Yama agori na MFM.
Emma from Baye. Na I.G.P. Any other Kawaka Kura be at Baye. Congratulations, I.G.P. The Inspector General of Police. Mr. Secretary, the wine, and I start to Eti abusua anso hɔ a ɛyɛ ye papa I.G.P I.G.P so de nsɛm tu dwa na mmerɛ wo de nsɛm tu dwa no na kyerɛ sɛ wo ma ya so te sɛ ɛyɛ aposifoɔ mu nyinaa bɛka bɔ mu abɛsom sikadwa ennɛ ɛyɛ Akwasidae first Sunday wo Akwasidae mu no ɛwɔ Asantehene mu no mmerɛ a Otumfuo ba nkran wo moa ne bɛ mai ne bɛ ba parade ɛsɛbe inspection nyina Otumfuo bɛ inspection nyina wo ne dim ɛyɛ bibia kama saa ma ne nyinaa ɛyɛ I.G.P yɛ papa aposifoɔ nyinaa papa Asantehene no sɛbe wɔde ne ogyira ntumi ɔwɔ so ɛde apromotu ɛyɛ aposifoɔ na baayɛ bɛ support Asantehene mmerɛ a wo ba nkran ɛsa akɔ mokɔ ase ne nyinaa kɔ support mu nyinaa ma na we sinima wo yɛ nyinaa yɛ kama fefefe no wɔde tumi na ekuta no wato obia post mu apɛde obia post wɔde wɔ adwuma no no ama sɛbe na aposifoɔ no ani agye yie ɔmani agye sɛ ɛyɛ I.G.P tetenu ɛyɛ papa baako pɛ ɛyɛ I.G.P fo ɛyɛ nyinaa aposifoɔ nyinaa Asantehene no wato mo post no ma wɔ mo nti abusua ɛne etwa gu a ɛmaa no wɔmani agye no Majesty. Nana Osei Tutu, the second. My police management board members, all invited dignitaries, our respected chiefs, queen mothers in the Ashanti region. I bring you greetings from Accra. Some few weeks ago, we received His Royal Majesty in Accra to the police headquarters. When he was about to come, people were wondering whether it is true that Otumfuo is coming. And the many doubting Thomases that we invited them to come and sit down before Otumfuo, they couldn't make it. By the time they got to know at the airport that Otumfuo was on the way coming, they rushed and we stopped them. They could not even see Otumfuo. Otumfuo's visit to the National Police Headquarters, unprecedented. To reciprocate what Otumfuo had done to us, we decided to come in a very small manner, at least to come and do a token, something to show our love to this beloved father of motherland. We have these ladies called the royal ladies. We named them after Otumfuo. And so, for that matter, they have come here to come and grace the occasion
and to make the first parade of its kind in the Manhyia Palace, and also attended by many of our POMA members here this afternoon. I wish to announce to Otumfuo that these ladies have been working very hard. They have distinguished themselves. They are only available to do anything possible to make Ghana proud. And for them being the first of its kind to honor Otumfuo at the National Police Headquarters, and also be the first of its kind to visit the Manhyia Palace, the police administration decided to promote them to the next rank. So, Otumfuo, your ladies have been promoted to the next rank with the police service. Otumfuo, we thank you for Mother Ghana. We thank you for maintaining good security for this country. We thank you for the advice you have always been giving us. And we pray to God that God should continue to protect you, the King Solomon of this country, so that we will continue to come and tap wisdom from you. It is not the Ghana Police Service alone, but the whole nation is proud of you. And that is why when we're coming, all your royal ladies, they all said they are coming. And we have to manage to bring all of them here to come and see the mighty king of our country. So, Otumfuo, we thank you so much for receiving us. And then at this juncture, we want to say that this is the first Akwasidae in the year. And then we have come here with your royal ladies to take part in this first Akwasidae. And we know that God will continue to strengthen and bless you and lead you throughout the journey of the year for more Akwasidae to come. This is not the last we'll be here. We'll come any subsequent Akwasidae that is ahead of us. We are proud of you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Yera I.G.P. Nasamwa waditu jane tofabumu enie. Wase ebra yera. Wakase wababa besra no ewo. Abankasi mu no. Na nipa dodoɔ no a enyini. Wow. Ebra wono enya ne nti se yera nam kwan so wo ba. Santema wa. Afa na wono ma no. Ahanyedi. Kura. Nanano. When I pray I.G.P. when in praying for you. Yam pray I.G.P. Yam pray I.G.P. when in call for you. Then the women can do for Manhyia Yakono. Manhyia Yakono Ghana. I.G.P. Otumfuo do wase. What was Papa? Can who Asantehene for? Yeshua Satana da Roma. The Benin and Monsabeka. We are da Roma. Are you going to us? Manhyia Kotokofi ni ewo no. Ayesu ansere yera. Yeah. I.G.P. someone wadi tu jano. Na ebra yera nam kwan so wo besia no no wase na bi nyini nti wono ma ete se wonam kwan so wo yedro no wanyinie no egwara wo mo ena wanim atwitwa yi na bra yera bedru ho no
Afe one man na nyini na afe wo pese okohwe no. One man nya ba bi kura nyina no one ma behwe yewura. Wei eye abakosem a edi kan se yewura eba. Posi sahene ena so aba behwe na dwuma oyɛ. Wei ekire se Asantehene Ghana man nyina yenya agya soronko. Agya wodo obia na sabiebu sabia etson. Waye obi pantampram obia di ne sade na so yanwini na obia nya yewura so mfaso no. Adabebru na de di kan ahire no nyina be mawo adotoche no ma du sura adabebru na ihe ne atafo mo ne kan metia. Tears of joy. Enti ebra yewura edru ho ne mo na kyerɛ sɛ obia hu ne sampa na da yeso no abam ama obia ani ahunu. Anenti obaya ɛyɛ ɔdɔ no wɔbɛkyerɛ na ɔsrɛ nkɔtenten ne bambɔ ɛde ama yewura na sɛ de yenyina yanim sɛ wɔyɛ King Solomon no ɔdom akɔ abɛkɔ so adom ne nyansa na ɛmaya na ye ɔmo ɛma hada na yɛhyɛ da sisi wɔn mo a dwumadie bia wo frɛ wɔn so wɔn medie na nso wɔn nkɔ abɔnten basabasa yewura ɛba hɔ no bɛsrɛ wɔn mo ɛna mayi epi abɔnten ɛbɛgye yewura fɛ so wɔn mo se na Akwasidae ɛmayi se da bi yɛbɛsan ba wɔn mo ba yɛ ɛne yɛhuru wɔn mo wɔnom aba bɛsom yewura Akwasidae di kan ɛnenti I.G.P gyina ne tumi so se sɛdeɛ maba wɔn nyinaa ba san bɛsom yewura Akwasidae di kan no baabi a wɔn mo di brɛ wɔ ɛwɔ posi adwuma no mu no wapegyam ɛde akɔ wɔn manim ɛnenti na maba wɔn ani agye o ɛne wɔn ma san so mu no ɛnenti yewura enhyira yɛ bɛgye no Akwasidae di kan ɛwɔ afi mu no ahyɛseɛ obi a wɔ ha bia bɛnya ne deɛ na ebo ma posi fo maba wɔn deɛ ɛna adi kan yɛdim sɛ yɛn nyinaa so yɛ deɛ ɛbɛto so ɛnenti yewura I.G.P wie yɛ ɛna ɔkɔgye yewura nsɛm enhyira kɔme adigye no enhyira no ahyɛseɛ. This is unprecedented, just like the visit of His Majesty to the police administration and the police headquarters in Accra. Ladies, you have distinguished yourselves and you have been honored. We are so proud of you. Your promotion came right here at the Manhyia Palace. No wonder you are called the Royal Ladies. And we thank you so much for your hard work, for distinguishing yourself as indeed police officer serving this country and serving the world. On behalf of I.G.P, on behalf of His Majesty, I congratulate you once again for your new position in the police service. Meanwhile, car number GN 219-24, yes, so a Land Cruiser. But we are parking over to me a year for Adamaya. GN 219-24. It's the Land Cruiser, black. Yes, so we are parking over to me a year for Eddie Amayeng. The Honorable Member of Parliament for Fijasi Asokori, Honorable Dr. Ayu Afriye, is also here to celebrate the first Akwasidae with us. Yes, they are still happy, and they should be. And the Genuana, Eguzu, Eshe Bano, Yenuamana Funoma, or Moniaje, said one of my best song. Na enhyira a ye ka se ye beji wo yewura nase no wo mo hu wo mo de se na ye ka no wo mo gi chimu a ene wonom ahunu be posi adwuma mu ne teacher adwuma mu wonko enkan no watwa baburu fie miensam fie nan na wo de dako aba abaji a menua no ma mudi sase mu bose enye se ha mu wi mo ho bekeka mo anka mo da afam mu ne mu ne ye ai mu mu ne mu ne pese ne gi aba Santima wadi oye ye kurura I'm proud of me Santini ba o abusia come sika kwaku ye boa ye
And fair. Otumfuo bi na mania gia to the sense say mania gia Today being the first Akwasidae of the year 2026, we have the distinguished persons of the Grand Lodge of Ghana under the leadership of Most Watchful Grandmaster Dr. Note Mabo, the Most Watchful Brother Nana Akenebosu, Right Watchful Deputy Grandmaster Stephen Raymond Dapa Ado, Right Watchful Provincial Grandmaster North, Right Watchful Brother Charles Kolu Bonsu, Right Watchful Brother Ofe Dako, the Right Watchful Brother Kobna Osei Bonsu, Right Watchful Brother Kufinti, Right Watchful Brother Daniel Awuadako, Right Watchful Brother David Asante Apetu, Right Watchful Brother Abraham Jesse, Right Watchful Brother Kofi Abdumako, the Right Watchful Brother Ni Saki Kwakupum, Very Watchful Brother Akwasi Bonsu, Very Watchful Brother Nana Kweku Udia, and Brother Ni Bote Franca. They are all here to celebrate Akwasidae and to pay glorious homage to His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, members of the beautiful crafts, members of the Grand Lodge of Ghana, under the leadership of Most Watchful Grandmaster Dr. Note Amambo. I greet you well, and I greet you in the name of the great architect of the universe. So much to be. Wow. Yenuanom ya kwame abobo wo mudi Grand Masters ya wo mo enso abaha ene ye eba besom yewra Akwasidae dikan abobo wonum nyina di nemom yoda wonum ano eye wura note one le bedi wonum nyina enim wonum odi brano ne abodi no se de esitie wonum bekono wano se biara nanom ehimfo ena wonum ekoma yewra ade toche na yaje wonum ade into ye Akwasidae dikan efiempino ne adueno ensia bosome mieno eda edikan eye ojefo bosome ne de edikan no eno na Akwasidae dikan esiye afia twa mu de na eye opepon enti na kyerɛ sɛ wosese a ne yɛ kwa no Akwasidae eye enefoa aduanan mienu enti ene ye di Akwasidae yi wosese nefoa aduanan mienu a edi ye nimu no a na eno nso wadru na Akwasidae pepepe na emom efiri ne kopim na Akwasidae ya etwoso no ene ye wo enna ahodo no edidi suo ene ni nyina nso awodiedie ye ene wosuma yesum ni nyina ye nidi a ye de ema ye nananom ya wonom adinkan ya wo mo ebri wo mu jani ekonkode eka wo hobo mu ede wonom emogya ato ho de ma Asante ekyekira Asante ema Asante eye krabehwe na Asante egusu egide ehita na tretre efrise esa wonom twade to ho sɛdeɛ wɔnde wɔn ho ɛto hɔ ɛde wɔn mogya ato hɔ ma Asante no yɛgusua ɛsom ɛnɛ die yɛn nkosa ɛnɛ die yɛn kum nipa ɛnɛ die yɛn fo obi no mum na mmom ɛyɛ nimdeɛ ɔde mo nkomada roba nso nti Asante nimdifoɔ adakitafoɔ abayafoɔ agyaagyefoɔ aposifoɔ ebia bi wom
And in Tibia will be our no dimdia when ya no echo at the Masante, and none and so Emma Asante Aircon kind na Eshere, na Eshita Benada. Asante Asante your mind, na Sante Becoswa are your mind. Joining us today to celebrate Akwasidae is the CEO of Boankra Inland Ports, Nana Afum Jamina III. Now he is the CEO of Boankra Inland Ports here in Kumasi. We also have the CEO of the Kofonochi. Abusia we can say that ekoso yani pitri an the ekoso yani pitri I.G.P ne eye Ghana posifo nyina eto nsa eba eye Asantehene eye Kumasi kotokofie eye Krobia Asante kotoko first Akwasidae odi wo Asantehene no na wieye na yede eba no an sebe Ghana me say we Asantehene ba no mo ne ede age ye ne je de ho de wo bia na ye proud of say we Asantehene ana say we tribe you so ye new so ye house new we pepeni we fantini we nkrani ye nyina ye ba akopɛ yes ma woni nje de wo ho asa yes ana etie ye de wo no say you say new ye ni age ho ana kama me etie enti abusua ɛna ye kokɔhwɛ ba ye first Akwasidae course wo Asantehene kotokofie menhia kotokofie no ne kokɔhwɛ ni so ade ye de eba ye no I.G.P ato na aposifo dodo na ekokosom esikadwa no wato mo ayimu di bremo mo ewa adwuma ya tum mposo no apagam ekosoro I.G.P papa Tutu wate I.G.P papa as posifo nyina sahene Tutu erwade nto nkwanem seja eye kotokohene soso enkwaso nti sebe wato ya posifo dodo na eposum mana kosoro erwade nhirawo no ne pa wo yema Asantehene dabuzia eye mpanimfo se da ekoso ya ne pitri hana yede dwumade nyina ya de ebisie pia